Abrochifu amu ho ewiasa fene nyina mo ka ewom Ghana mpanimfo medi kochi ba so wo bo me ba Ransford tu agum aban sumai si emeso case ni mu wo mantimi amoa me ba da wu eti Ghana fu amu ka bi ewom medi kochi why wanted wo abechi na ba 50 million abrochifu amu so case mu Ghana fu amu ka bi ewom so case ni mu medi abeto say wo abechi kochi abela me 50 million mo family say mo chiri million say no maji 50 million. Ade na ya say mami enne nsa boni nsuru modofo we de eya nkasa eya reche abo ama yekoda ya ntesem de yekoda no eyeye mami okaso cheso de nsa bru ni yem ofre manfo so amanfo meboa mami hiaboa ni nyina ebeka ye doba ye nua ketsoa ye nua be ma Ransford ne mame ade ne ko academy school football academy school set okwa akopɛ ne ba no ni yedie no aye coach Ibrahim se wo che no bo ne skills nwa no na wo san so kyerɛ bo ni trum ekokoko ba se wo kodi abofra trum ama ni trum ebugu mu ma ni yemu niema nyina ekosɛe ye no adofo ye dae yanse asɛm de ede na ya esinsei se ya wu na asasemi etu wankadofo bede se oba enwuda na bibisi atu anka obede anka anhwempo befa wutirim nanso mami edina pintin utum saden ni ya emu oya ankasa na me kwampo anka hwa broken heart achimoye me beiwu intadofo se ne sifa ehya ase nyina no se ne coach no edi abofra ne trum nyina adofo wodi se ne mami no now asamisi no obia endwane nkonkotoa no na ordinary samba bedane oyerepa antina adofo se me ehya ase no wodi nkonkotie mu nsame kakra de emrane ba ebisa atoaso boko ye bi kakra bi ka hono mani abre ewie de boko anteteo ewie de mba hanu ma minkuta ne bone me ba ne Ransford obobo o asama de friend akala me de ama asantoa na me ba he emle kakra nie me ba no asuomu na de ne kɔ ball me ba ni ball pa ti wo fafo ba se mba fa akora no me se me fa wo ma no na me wo me ba me se de ɔte on pa aduane ti me pesa akora no betwe no ho ti me wo no ma no sa de obi ba na me se asuo da bi me ba no on pa aduane ti ma ne nkɔ enti wo se me si akora ni nhila kwan obi aye wo se me si akora ni nhila kwan anti nyane se me si akora ni nhila kwan obi ni wo ma wo ne ba baka se wo si akora ni nhila kwan anti minim se de me ba ne tie me wo akora me onum nufu ba ko pe ko pe si akora me di twa nufu akora ni fili ko ba mi na on pa aduane ti minim se de akora ne tie anti na me wo ho na akora de odi akora ne ko stadium no ko hu enklafo en wasi ma ye be ka kire wa wo ma Ransford nko enti aye bibia awie enti ma pene so anti na me be so obi baba me be ye wa sama wo afo utie ma me ne kasa ne nyemu ana chese on de anka on pene so anasa on pese ne be odi ne be ko football academy mu nanso amanfo anu achi na odidi amanfo anu achi na obi be kasa akwanya we abamo na wo de utina wo relax na media me kwamp me pe akwanya we bi di ama me ba na me ne me pian de na kohyem enti ne akwanya we bi abade ne ma aba ne de enkonkohyem enti wotiti amanfo anu achi wo mo ne ba poanta ne ba bi andwere ne ho na odi amanfo anu achi obi kwamp be ka so ye beifo enti ne wankasa ne no opene so e ma omodi abofra ne de ekoye antina na me prince no minim se omodi akora na ekọ no wo mukọ obi antina se wo ma nkọ bi ntimiti wonu ma na me ye ma hyemi ti be 3 months na me to me ba ne no manyina antina am de akora no me de koye ti me ti na wo kọ he no okọ mu de ne kọ akra de su wo kọ he amasama abia se wo kọ yere kọ bobo cheso okọ academy ni bi antina school ni no oje school akọ kozo ti okọ academy football academy yo adofo se ne tie ni na abofra no tum se no onim football ne ball paint na coach no penasempa na one ne kra kwakoda edan ba kwa no ye de ono demu no wo mane free ba bia nkra ne nyina kwakoboa no eda ho no mane ko ebeda ne nchesanse na ni gine ho no penasem ye pa ne ko hospital nam se bi ba me de akra ne be ko se ma me de ne be ko se na coach no wa fa akra na ko hospital
anadwene wo sim na me ba na no tama akora na ode ne ko hospital me ko eno me hwe me condition me di akora na wangula akora na any 3 days obewu antina me jina mo so say mo fa me ba fa ma me no me di akora ne ma me antina me freeze me di akora ba ye me ntrase e ko 3 months nie me ka se ma trase ya ye tro antina na me din ko hospital me din ko chedo hospital ko di 2 weeks eso fia antina me hwe me ba ne condition na me hu ni ye na msi junior enu ma ebiase no manyina me toma o papa wie 40 years ni de ma ho di betim bia no me jama junior e bia no ofo obi boot junior se ma woni se de me tie me mpa obi ade na msi junior e bia na kom do e bia na okofo obi sika junior se ma woni se de me tie ante na anti akura mama bokasa baby eni kwanse me bi kura me kopɛ bosi akura na ante ni etimi ka kopɛ bosi a afede oto mo se ma me pese me kansa me chiro na me kansa me chiro a wo be pale me se junior me gina wachi ti na me gina wachi ni junior se mbi aka wo se ma me sro me kan wiare no wanyi mi ama na me se wo junior ka me gina wachi kwan bia so me fa so wo hoden be ba no me fa so se ma me sro ko chi ni ma da ko chi fa me tu o ko chi fa me to ante na se ma me be kese me bie ma no a mewu ante na akra ne chance so be kansem na me be to ko ne chi se kanu ante wa ga se biem adofo e ba sa na ma me ne ka asem ne kire ye ante na nje ndi na ye ni tirimu na kakra essence asem we na me coach pa ya okwa kire akra football boy e ba ni se na school mo tumi fa akra ne to nti e ba na dwuma na se ye na dwin se obefre eye abofra no na one no aye de edin kobo odo wo mpa so se bio manu sim sumunas na odo wo mpa so krampon anti na try se woni abofra no be de ebedin komo ne nkonkotie abofra no mu nsem oye de odi tuudwa. Good afternoon, me Koko Fanoti Teaching Hospital. Ransford. Ransford. Hello. Ma. What to say? What? And then the ayaka crown. O ma me bombing komobi. Mintia se papa. Ti me ba ho. Academy be na wo. Ransford. What academy ne your friend say? Siano Soccer Club. Mami. Siano Soccer Club. Siano Soccer Club. Obi afa oto ho. Ransford obi afa oto e wa academy ho. Ubetimi achem kakra mami. E ba ne say Actually, coach. Who coach? Coach is in there so omodoso. Who coach emudien? Actually, the other no. The other academy no. Your friend is saying Coach Ibrahim Anyas. What's what foul to? Adofo e ba se akra no confirm wie no anti na ni bre yankasa na ni bufu ye anti na bufu da na we de ni bre soja na e ba am frɛ coach no anti na frɛ na bo na homa na boy na coach no fa fe kwado dum ni phone na amuma eye osofo ene ne kasai ni enkonkotie nsem a osofo ene ne ekan emra for ne coach ne kasai o kan. Hello coach. Coach name Ibrahim. Morning budget design. Yàrá domo. Yo me ba cho me flow fee Oyerepa FM Oyerepa TV e wo Kumase. Oyerepa e wo Kumase. Mami bi ade ne ba aba akwala no da Konfanoche Teaching Hospital. Na akwala no ade report bi amayin. Na sem tiawa ne se wonu na ye adwuma e wo enkran. Na woni na da ma sabe na ne to na ofa. Enti asem no aba be kan yensa na ye ne maame no di nkomo wo ya fidie so. Edi nyame boa 1 o'clock ya be frɛ wo. Rofo e ba se antina
efre coach Ibrahim na wanfa na afei omobo na homa boy na ne phone adum no anti na to so yeso wuti fa akona wuti wade so omo anti na omoto so nti otoko so ehwe coach Ibrahim hwe na omo ehu na de chiye no eye ne nafofo football club bi eba ho se anka mo ba be asem daide e de akofie no makwa akosisi na eho no amunum ho yenhwe de esi wo ho coach ne way yes, so up to now yente ne kai inti die na de maba ne dia ba say ye club ni din so wo edwumadie no ho nti no yes yente me ntra sen hwe o se yetime ba do ye hu ne no yente ne numa asem ye no o se yeso yetime ba na ye be ye ho ano e wo club ne ho ba nye se ono per se ba club ne ho club be ya si yanka club bia ho asem club ba ko ho asem ana ye ti ne se mo se mo be ye asem na kofie emane na ne o akoka mo kanyina me na meti ho na mse ye mefa mo na mo mra ha efie no eno an ti Rebecca se mo ye sister club mo ni ofa kasa nyina mimi di nkomo na chi enti metre fidi kese mu meka se mo ye sister club na ye mfre sister club bia ye hwe coach Ibrahim ana mo fre se mo nua no enti mo ni abusuafo besia na makoka asem no wo fie na msi awe asem no mu koka wo fie be mu de tie anse madu Konfanoche hospital mesi chinchina tie mu free hospital ho na mo mra ha ntime so efunu na nia bia ma ya tedada tidiam de bae no mamo na adofo abre ba sa ne nkrofo ne bae na antina efre coach free na wanfa bo na homa wanfam eye sa ne namfo ne ba ho de omo frɛ no ofaye na omo hye ne se asem no enye no kra o se wo mra no meyi no ho ano eho no yenkonko temu nsem kaka wo we de emra ne no kra me ma oni omonkasa okay nti me pacho e wo se oba wo e wo se oba ha se na ye nyina ye tena se na nchirechiri mu a wo bia no wo de aba because ye ba ha no enye police asem enye bibi asem omo pese omo tie wanu mu asem na won so de wo ka no na waka ba se sisi ano o tie me sisi ano wankasa enu mom na be ma alert say ade na omo ka no kra no kra nti wo so kire mu bia wo bia no mesrew na wo de aba na afi ye hu na bibi adedin why enti miss try hold on iPhone speaker no down Coach Ibrahim who fine CCA Coach Ibrahim who fine CCA ama samai adofo eni abusuafo ba se coach ni nkrofo ne namfo ne ba ho no omo frɛ no namfo nso komonti no mo amoni tua yan hyeda anti ni yie enti anti na omo ko sign bond show mo se omo gi coach afri ne namfo yi ho free director say ye ka no kira say agi coach mo prepare rankings bi mfangu ho mo sign ye gi coach free team director no eho nyame ya adom ochina achekura 9:00 AM mesamu sevi omo nyina images nso nto so mame team miensa na ba nyina mu sevi omo photo mfanto ho mame medam osem betumi am sorry yes you das usiafo eba se ye ne namfo isoro kwai ne krampon antina ama omo raise fan bi omo de jiska kakra e de bua ma omo de abofra no de ne kokoto eye Konfanoche hospital eni se ni nyina ye watwenye mu sa abofra yi enwo beto no eni se ye da ya anti asem de ye hu se ni maame eni ne nsa ebru ne yem eye anopa na enre awia kete na ni ye twen se asem ye yati eye no kre na se kre kwa na che kramp na ne kasem kra de eye kama kaka entina ya so etwetwe enkomo kakra intema ye confirm free ye nipa ba ko mienu bi ho ena ma ye hu se adi se ne ekoso ide eye no kre ene se abrante enso ka ede tu esuwe
Abusia wa Ghana men na enche bia ne yan nte yese benyin baby e friend Ransford Owusu ansa ono ni coach nsem bi na am se coach na yamrasem we di ewu abusia da so la ya nte asempa sa wo kai pichi ya da so ya wo kai abufre ya da so ya nte asempa ai Ransford kwada ya wansole wa yamedia wa to na nanom e won siedo na Ransford na busianfo nyina mo asem ni se nya obeboa man sabaka coach no omukro omusem sika twitwi dua 5000 Ghana Cedis o mama sa ni pakona obetumi aboa momachi coach a odi nyamrasem a etesa no na busia ensem ni nyina nkomre ni nyina no edum bibia mo hu se na abusianfo ekopi mu antena ho mu na menim de akobae se omantumi anya ho hwio seden o men nam so ma coach otirimodinfo omambofo wetum egwan a abusian wo hwe na wo hu enze sia Ransford Owusu ansa na abusianfo ina wa asam ni se nya obebo man sabaka coach no o man 5000 Ghana Cedis Ransford nyamenfa wo kransie I wherever you are nyamenfa wo kra ensie till we meet again. May your soul rest in peace. Na afisho mebusianfo ni na nso ya akọ omon hyade abusia na de ato omani na no omon hye den mo ya akọ nso thank you. Ebusianfo adofo de besia na enya sie no esi awie no yesu owo krade a enkwa entumenje ena so owo nso krade obibia no entumi nya ho hwe intie ne de beba no mama no ama ne banantra ne baby no odi amanfo anu echi eni ne beyi ekokotu football club academic club mu a isi ahwe mama di ne nsa bone mama isu mama itweja adu adofo eja eyokwa na to crampo anka wuhu e de obeye ohu anka wuhu oba eba so de so frima na akwakoye ensem bebre na coach still na why wanted still na ye coach ya ye hunu si wakwakoshe ekurabiase o sense we Africa no enim say program isu de ana TikTok ni sa YouTube nyema isu de social media isu de abochefo amana no fo nyina de ehwe ensebase impose abrantie coach Ibrahim edwane aba outside ekwa brocha na mpose ohye ekrebiase a odofo yi asutire wate yi asutire mami pra pictures ose wo obehu abrante coach Ibrahim no obema 50 million adofo hu na enfonent te essence enyamna de no wadi no nsomoni kase pa wa mo obi ade ahwere no wa mo obi ade pa bi ade abono intadofo so hunya hu na odie emane hu line cramp de hia so wa fresh line a mami du tu sa na so wo yepa ho no se no afrem na ne ye obi a no omo na ide aka na so bokwa report ama police station odie chino ma enkrofo emwa na chino na mufani ko police station emma yesanse so no ne baby na obi eyerisa anka enye ne de ama abofre ma me hwede wi a wonsu hware wo wodi wo se ne ba we de wodi ne ho agro kitikiti sempo enti ayaro ho sempa ayaro so do fo ukrampo a anka den na obeye bisa ho se ya wa anka den na obeye se obi edi wo batrum ama hwede ne to aye ene sika mo raising na so na ankosia na utumu se odinu du tropa odinu amatesani yemu nyeme na eseye enso unya nkochi a odofo yasutire na yebeba yasutire sansa why wanted pa wone pictures ni bia na so hune physical na bo ni pe ye kan ho asem ya why wanted ye ka so why wanted onye into the years of so mu ye de kwam odofo mawe fanye afutuo kese pa eni obi anu echi ema oba enkonkoto amane eni obi asem obeka echi na emfa oba enkonkoto ba bia enye maami fi so ope yedie anaso ope ebra papa bi e de amane be eni amanfo na otietie
Cedis akwakosi the ebeka ne se akra no ni so and rest in peace nyame empet na bia papa bi no fa akra ento enfemaye na sene eseidie adofo ye maame ye di chine re ni ye ma ne hyeden kese pa esanse ye sie enye sie wie onka na koma nto ne yem bibia ebeye fa na coach no ye sabe so ne mu ama ye de no ayede abrantie ma ne hyeden kese pa